abusua nti ne aba Any say ebi ne say ye maame ete ase no na me na so te ase ne kokoo ne na saase bi ne gold piece so na ne ba wodi me maame e chotoso miino na omkoton ma ayi mansefo Galamsey na say mines company be ai wate ne company odi mfidie na eye na say Galamsey nso de mfidie na eye mining company and say gala no mbedi gala very good ana na person come na ya akono enti mu ana me na nya ankra na ye koye ofre ne ba pani me maame na epani na maame watakra de ofre ne ma ne baaye ene ye kwa akura ase ho ampa na kyerese omo asase ne so eye adwuma de be ense ne ba no na abeton ama wo mo a waje hu sika enti mu ana maame pani nka ase abrewa ne ti ase wonwu ye ndie mo fa sika ne den emra wono a de obeye na ade no no waye no ene waje sika nto waje ye no ena abrewa ne ma ne ma ne bi ochemie 200 million ochemie no ma ne ma ne fa ne ma ne so omo ye 5 the 5 no ena o cho wa maame ni ho no ubenya bi e de wo maame de ye be ma wo omo che na ya ekoto ye nti toy mu ano ena me maame no ka say so o ma be che gold sika de ene na emfu eda ho no wo mo be che kokofu wo mo be che me am ya kola mi wo mbi me kan bi a omo se enya adwuma chinchi na omo be che ena omo ko che fo na fo ne ya miensa na fo ne miensa no me maame nana no entubi me nana ne tu baako na mfa ne se me maame ena nkola we maame na me nana ne yegina baako ena miensa susu gina baako nti afo no bi anya baako ne fa nti mu a ye wuma ne yekọ ne yakohwe wonhwe so ni nsem ye wuma ne yekọ ne yakohwe nti edrum lebi no na kire se ye nkọ ho na maame ne beka kire se afo ne fa na wo ho no waton in fact wan kan kire yen waton ne sen ho waton akoka ye de fa no abo wo mo de fa no aton twati musika ebremo on famre yen na mbisa ntimbisa no a wose ai e di besi stores ewo akurase ho na maame stores de ye mpene ma wo na emom fasi fie no se de be ye obi aba obenya ba bi ni tira ye den ato ene wose ya wate ye pefie na obesi ama yen nti fie na obesi ama yen no ampa ye to hu ana ma okọ hu de otoefo ni bisa na wokan no kre na yesi ate ye ba wasa anwea otwa bros abogu ho nti ye hwe ani mu ase maame ni besi fie no ama yen obesi susu a onyansi nti nanse enkwate a obi abase ufre busua ni mu na wote wone nkore didi nkoma asase na da ho no kra mi ba besi emreko a wonnim ho sani pana wo so ufre busua ni mu no ye hwan oye me maame nua eba wose ne maame sani oye busua ni ne maame no kwawu na bijan oh okay na maji atum sa ya yintum mu aden every say me maame no me ne netena ya wa amoso se wo ba ne baby wo abijan wa amoso da akran so si wo sha ketekete na ne papa beti no na de ye wanwa ne se ne papa beti no no sha na ye de na wusi fie ho ana hu se edan we na maame wo da mu ho na ye no wa ye wo ho de abone pa na mama etimi ya na me ka chom se so on de wanya sika nipa de ye mpo no so ofra busua ni mu a on de wo mra se be ye hwehwemu na so wanya sika no so obesi prot na prot won kan hu se obi ade ye den ewo obi amaame de ewom enti ene ye beche wanya sika na so obesi de aye de wonyi ye de ento ye ho enti mu ana chese ye na ye nti ase ye wo sa asem we ho se de nsem ko fi se maame no agigi nyapade ne nyina aboboso wo abusua ni mu efi se ye na kokokura da ho no waje oni ne nua be ma agiefo no a omkote kura yinim ho hwe ene ade enti ye na se obi abase obesi fie ne yetena ho asoso ma obesi soso a ye ntimi nkọ ho ede manso twen beba enti yeso ye nti ase ne de beda am timada wo ma sam nka bi maye sure me da se ma me ma wo so akwa ba ye nua o ho te say ba choye na ye fra o say ba choye fra ma adu obi o free crobeso mesa sure asama wo sister kan de na de ka ho me pa cho asama me sister kan na ye no kre maame no ye maame nua ye maame nua me maame na ye ka akire ye nana ne na atena fumaso ahwe no a mretintia enti mna kakra na ye maame ka kire se wakoton ikoko no tie ka se wakoton na ye hwe na kokon no na monkom
Mbacho ni yekom. Enti wo to na de na ma hu na hwesuni so. Hwesuni ewo ho na watu kwan. Mimi kunu na ehwe. Okwaye. Okwaye we nya ma wotwe nya bosome. Oba ya maame ne se afuru makoton. Ti me kunu surprise no. Ene da oba afu mesua. Na so maame se wo afu no akoton. Sa kokofo no na ye ekese. Fan se nsane de wadaro ma minim. Onim ne kese. Eso ti say free ha koka he. Ewo ti abetanya bag be 9. 9. Aha, emuso. Nti ma me ne ka sa waton me ni mi sister ye tena na waton a anya mode na de ma koka nche tofo ne sa mode de ye nton. Pato ye ko ho. Ye ko ye na na tofo ne ka che se ye de ye ma me ne nya abeka abomaton ama na wie ti se ye hia bibia ye nko ye ma me ne na so. Ti ampa ye so ye ko ye ma me ne na so okumase. Ne ye ko bisa na o si ampa waton. Ne mo waton de asa anwea agu ho. Anwea odi asegu ampa. Moka kire ni so wonton. Ye pa cho de bi. Ya nka nche nse wonton. Ye ko hwe na anwea no wo ho ampa. Nti anwea na egu ho ne blocks na 1 year nie. O se wo be hihye dan amaye. No so wonton ne sen. O se 200 million. Koko eka 9. Ene wono ne de ne ka ho a. 20,000. And what the 20,000 ibesi dan. Wa abra mo ma famu timete 4 bags. And koko 3,000 cedis. Tinka afi bia no nka 4 bags nka manya sen 12,000 Ghana cedis. Tinka mfia bienu no munya mbro sa sika na okoton ye. Te so mo di gala wa asase ne so na. Gala no gala ndi o mo di afri so. Ba koko ofo ne de no nko. Eda ho. E na baby o mkoton gala no so. Enti de oton ye de nipa no guso a wo ye afuo no. Ogusu awoye. Enti ye ne ka kire ne se maame wo so ba hihye edan ama ye ba ye nya baabi de yetiato ya hwewani mu a edan ne ma. Ya hwewani ma sika so a wancha ama ye bi. Ye ba so a ye nya baabi na. Isi ekode da amanfo nchen. Enti me nua ba ma ba ko wo fie ho. Onya baabi na ene dan ye wala so ye se obekọ akodam. Me maame ka kire ne se wonim na okoda den mo dia police fo be ba be de ba be chi no. Na me nua nsa maame na adai me nye hoho ba na me adana me koda na ama me na. Ena me nua ne papa ka che ne se ono de se be ye de wo ha be ba de mo wona den mo mfrim eti da ne da ha enim se bia ye kwa nkwala ebenya ba bia da ye maame ne de da na ma nase ahan a wotim ye kwa ya mpanya mpa so ye de ani akohwe ehun se edan ne ya se dam ye kwa mama ye nya ba bi na edan na wo se ye maame ne sin so a onsi eti wada roma ye so ye hwa ye ntimi enka ena wada roma ye de be da mo enti ne ye ba ya ya mane no Jo, mitase peme na me manso akwaba. Mpacho ha. Na what you say? We didn't say. Afemi Charles Sapon. Charles Sapon. Ufre probeso. Fumesa. Jo, asema wunya no kan wo bia de ka ho ana. Mpacho ha. Mpacho de me kan say me maame asem ye o mo kan. Fumesa ne ye ne na na abro activity en kola abro mu nyina ye wo ho no nye no mo na ti. Bai o mu se me na na e ba bewu no na me maame ewu. Yene na na me sister mo na ahwe me na na saa me maame me na na ba be wo no mo de me sister ba ko efe ne bi e de ne ba ya ba betena fumosa ti wo hwa abrewa ne kakra bia abrewa ne de wo ye me maame ne pa kire se e dan na me na na de ama ye wo fumosa na ye dem no bi edi na de asade ne kokko e wo ye kura na sekata atwa asa aka no nti e dan no ye ni dan e wo fumosa ho nti meti we mi ko fumosa kura na me na valanda no so sa me nti me ngura dem wo se me kwa akoda ene asase no nso ewo kotokuo mu nso no ye koye no ode agisika 200 million papa bi efe no kwa mekra eho wa moya mane wanka bibia nkyere ye kokan ya waso ode besi fie e de amaye Mama me mo achi anope ya Mama na ho te say na ko pado Jo wo me din de abena du fie me wo Opemsuo radio me hia himfie Mama anope wo ba me to awanya bone eye wa wo ma e no mo de asem bia beto ye nim na ne tie twem mo susu se bia bru omo kokofo abusua che ye omo maame afem omo nya ye no wonya adwene pa bi se nka wo ton na nka wo de ahyehye dan kakra se de be ada sebo a mo ko akura nka obi abenya ba bi de ni tirato na so ma hwemani ma se bia bru ontimi nya hwe wa asase ne so blocks ne anwea kakra odi gu so na no kra de abaya bia yiniti wa abusua no ma wo so be abrantie bia yiniti wa abusua no ma wo so se bia bru ono na ebesi dan no na nia eti wo mu suru mu kra ne se bra wo ko ton koko no wantimi ne wo ma antena se anka mo asem bia nti wo mo se de no wa ma me wo mo ntia se nti na me bisa wo no
Na me some da ho. Mama to boase mama wadaroma. Eda ye wo fu so me mama nya to boase ye kan de dia asomdwe beba. Just na ye adwuma bi ntia. Wadaroma. Afa fu me sa nan ni so a ene wa wo ba be ma ba ko ye so obetere ma wo so ni chefa wo fie wonom. Mama ni kure wo. Musadan. Ne se musadan ya che. Wo mama da ba kan. Eto o mama hu o mama de ye o mo de. Ena de me mama de na me so me tusu ni ba timu. Ne musadan no. Okay. Abusia sa te kura ba kan. Ni sista kan ni ko fi ni bi sa ne ban se wa le da ni. Mama mi ti o na kokofo na ade na wo ton no wan bo mama ne. What I? Kokofo na ade na no o meya ntena se ansa na wo koton. Mama me pa cha wo ska cha o msa me so o mo fa me kokoto wa se ni de kwa so ni se wa ni de ka cha o msa me so o mo fa me kokoto. Mama me sra me kasa kakra wadaroma obi nya asema ba bi o susu so de kwa obenya na no ye ana obenya na somdwe na ode aba o mo de aba ahimfie a eye ote kokoso na fidie so. Ena ye Me se na anu duada se na ba ho. Na no duada ne ba o si se mama. Me ba ye no. O bra no pre me ka che se ani die ni obuo na me de ma no ka me ma. Ye da se. Eso na no ase me me ba. Ye da se. Enti me ba duada no. Ana o mo de asem tu manim. Akura no kire de ni hihye ni kire me bi. Eno bi sam se ma sem me wada nti me nam se an dance fo ho. Adance fo me nfa. Abi che atani ana konfo ba fun wo fi. Ana no ko kan me ba ko. Ana adina ne ka kire me se. Ene me nkofa adance me nya ba ko pe ko me fa nimra. Nti me ko aniru na me nya wo no abusia atani ana konfo. Abusia atani ne se. Tabi prebiasa oni de ehuro ne ntuma fe wa bontin. Osum a twamago anensie wonne nana no na asu enti wonti metna dwanye no so ho no emeka na bushi asem sisa nkwala no bu so ya bushi afene o mo fasem emre no wode bekọ nana ho ya kwa ko siefi afene enti abushi afene se omma o ti metna ho no konfo no so won so no e won so akomde won so champagne fo bi asenti so o mo te se konfo me no so te Opemsuo we do na o kasa onu ji so agura konfo na nimu ase nti won so se omma je se ye kan fitie ni anopai owura na afro ni de sanche chi no ama no de se die bi mi rumame de wo ka no eto asumpa na de ba bi kakra me pese mi hu ni se ebra wo ton wo mo kokko wo mo chefa no ade ne wanyi wo masutire ma me wo boa wo mo kasa wo mo ye trofo akwara ni ahohwefo atrofo wo mo papa ya pon wo ye me danse me tono me toye na me ye ko Opemsuo no ye ka tira wo mo se de kokko ni se ye telefon kura no amra ni ye nya hwehwe bi ama na nti se nke se ye ni wa wo bi besa ko nti ma ton the chance kan ni su ka pere kura me de asanua ani abo egu ho ma trust me ti sente ba me twa na ega no ye chance block no ega pie ni block no me twa ye e ni ye se ye ba hise no store na ka ye de ma hanya na ka se de nyane ye de to aso ana ye to be na sese mama the defense is 200 million e be tie sisi mama entimi si dampo mienu kura na de mimi bi sa ne se ade na bra wo koton no won hwe wo meya adwuna hwe so mo pere so mo chefa no ton kan wo mo ni ni sutu ni me na me won kwada ni sutu ni me na me papa ja ka de wo mo ka ni ni wo man ani ade teo na yan no sutu ni ya kire so ye ni am na e chade e na kwala no enti so mo gina wo mo maame fa ana nso na me wo mo fa me kokot maame to bo ase kakra maame oh maame bufu me maame ti bi wo ya maame bufu wo se oni omuni ade che no kra se bi ebru ka oni wunua no magya pade se de wo kan ye na se si a wo mo maame ni wo to mo gina wo maame fa ti ade ntina wo koton ade na wo kan se se na wurare anya ne bufu ni go wo mo konkoche so wo mo ni padi wo mo koche wo mo twemu ni wo ya bi ni wo maame wo hu se wo sisi wo mai pa wo bi sa me sisi wo mane dia ni si a wo sisi wo no ani se o mo maame dia wa fa wa gina wutumi so na wa ton no wa nya de se bi ebru ana ka wuni wo wona nka wuni wo de yedi wo di wo nka ya wo de maame jama me ka bi kire aka ka bi kire me ba ko no ba yo an tutu no ka ho no ya maame kura ti ase kura wo to bo me maame kura tu nu bi sa sa de no de ye ayo maame
ɛna ɔmo maame ni hɔ a wo ni right sɛ ɔtɔn ɔmo maame agyapadeɛ enti nipa na watɔn kokofoɔ no meka ma waso wate si yɛ bɛkɔ mɛ mo maame no kora mo ne ni ase me free na ɛkɔm afuo no mu bɛkom because ɛyɛ mo dia obia nim sɛ ɛyɛ mo dia obia ni right so akɔtɔn mo adeɛ so ɔne mo ni ade kyɛde a mo gyina mo maame afa deɛ na yɛ na mpanifo no bi sɛ bia bro ebi di ɔmo mfie ne ɔmo yi kakra sisi nipa bi saa sɛ me ya ma aboafu me sa afra o sama ɔka no kura bia nim yɛbosu yɛpɛlɛ deɛ nsɛm mprɛnsa na akɔda no wo ho si efiri wo ba pɛ no afa kyire no akɔ hɔ no akɔbɔ na no ɔsɛ mfii wɔ mo na papa ya agye agu kɔmfo no so na se no no ɔne ne baawo kɔmfo yɛ busuani ɔbɛka busuani mu asɛm maame amen asɛm ame no wo ka no to bo ase ɛbɛboa me ne wo mieni wo ɛmoa me ɛbɛboa because me sɛ me yɛ me ni sɛ me kunu yare me yɛ nyame nsa wo kunu yare na so ade a wo yɛ yɛ no me si di pisa wa anya ade panyini nyɛ saa na wo nyɛ avu na sɛ ne ma wo wa ase me ni wo mo ni ade kyɛ bia na wo de utumi akɔtɔn ewiase wo timi sisi wo bi ebe wiase na niema bi toto wo abrabo ma ye o se baifo anasa ade kora na na aba boni a wo de ade obi da nyame twia wo ka wo ho no sika bi akoma wo kunu ibi di so ohu sika a wo je na ade hwe yade no ya na nsem funu saa no so ya na efriyin fa me maame na disika ba e na omu siye okase won si ne 5 enuanom no ye 5 obi ade e ba ko si miensa pɛ ena ogya mienu ase no so se wasi supie ni asa e de ama ne ba be ma watim wo fie osesi a e dan ba ko anka we ni mo bede ma na ye o de ama de wato asase no mu ni wone number mo moden na ni kine ye nya san so aya ye beko ontwe ne ho mfiri kokofo nim krono de na waton let's take it from there krono de na waton because no onim se kokoo no obeti so a wo hwe na so obi firi akire beton a the fact is say ehwo ye onwua ne chefa no eno nkire so all right so okoton sa kokoo ni ma wo bi ehia so kura dem ehia ana mo so mo ye hwe han na mo te ho hwe no empo de nka yese nka gya ye maame no ye ntimi no wo no a mo ho adwene papa na mo magya ne ho adwene pa what is he wan fie na mo nim nyansa se esi fie mo nim kwan a ye fa so si fie ajebai no nhihye ma ye onye hwe maame no ho wa na adwene se na adwene so memba na hu se kotokofie na waba no na wonye agapade woni ho asem akoton de hihye fie na kromo okronkron ka se nya bibi na besi ni ye ma wa afi osim de ko hihye stores sa adwen kese na wonya kro no na wo ba e na wasisi wo meya wosi store ni wie kro abema o mo sen se no so